kropomo eye sunyane ene ne nkwado eye Sompa 98.9 ekwenya kwa bra no mobumpa ochia minimo ene siemu nyina so no asom ewo ho na napoko ya mamachie bia na wode wani kire mo so ewo enkranza ene wobuno epo ya mantamfam ho ene ye kentampo ne nkwado ne nyina so no eye Sompa 90.7 ekwia boachewa asempeti ya birthday lady wane apam dada papa toast ene systematic mo so ayeto amane adehia wonbo ho amampempema wo achichiri ene pincha ye wonsa etimi akansempa bi na hye no so se Facebook no ye live wo ho eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no eye Sompa TV Twitter eye Sompa TV sa Sompa FM www.sompaonline.com esemu ayabebo so nyina ne yakru krade akogwo ntu kwa no akwa akotie bi ede free ho ebusiafo afeyanji brani adaje na ensem ne nyina da yentime emfa emesomo ya boy ya ba Sompa Yadamu ase ye hyensem na se na omem hasenum HIV esi ebaye enye ne empanyifo ahodo ya eba kwanyina no ebo wo homoden ni nyina ne se aban ne empanyifo ya won mo ben wapomden mo no wapenno bi ye betimi abo sebe ya ene ya kan tete obi nya sa ya de we se bia no akese ne dua so watwintwama ite se bia so se bia ku pebre mu habadwa ne ye ni nyina no etu atwa esen pa empanyifo akwapede abo mema se no mu a ebia wo bi nya bi enye ne mfonso nti ene baye ya mu adwojo ni atete na amanfo fem no ni nyina da abebra se kyerese droi ba ye etimi abo obi wo sa ya de ne bi krampo na ene wanhwe ya hu se ya de no bi ewo ne so na no na aba beto dwase asefimonsem edro ne ho akwatwe na ho akwatwe no ne nyina ne sempanyimfo pa bi ede abo memha senom na so wo kire mu eto bi e wo se wotua ne wo so ene AU tase ECOWAS tase ene COVID-19 tase to ne nyina yesi esanse won mu ntua ye nti no ama enro no akokeka nsensemu e wo porto na ensem wese beto bedwasrede no ena Sompa kasefo twetwen yaso nam so nte no Dr. Etu ahine treme wono eye panyipa ya Ghana Ace Commission wotua no yene ne bon komo bisa ne sa asemi eye so sa netie na de ba asem ena woka e de afa panyin no esisei e de kire yenkotie bimra Nanta ye will be our health facilities. Now, unfortunately, no, we all know be a CB Bekahan. We are a bit bad July, April. I was saying ya clear by now, but at now from July this is Sunday, and I'm say clearance charges and some free levies, AU and ECOWAS levies and COVID-19 recovery levy. No. Intimintia into ama a couple for this long. Naka also so that long. Just a backward memory. Yeah, and also so just the normal banner within 2 weeks into me clear. A backward the backward demorage. Yeah, obey me a clear HIV drugs no next week. Na atimia ko health facilities nama ubia wo hia bie no nsa kan kasa Abusia de tin ken Dr. Etu ahine cheme wode wani chemu wo Ghana Ace Commissioner wonne panyi kwankyerefo ya wotua na ese nchekora no wonom behwe na wo madi ho dwuma amatimi aboa ye nuanom ayade ni bi no etimi aba abesie won so ye boaram won semfo from no Ghana mem ha senom ene esika sem ehon totoye no na se etoto apenam so nti no Ghana de hye na na esu wo se wo pa won ho a won hu wasene mu won hu botso ene wo de krahye mu nam so nti no ene IMF mpanyimfo ena omai photo samfo ene mpanyimfo hwe sika samso no wokodwan eto a wonum gina Ghana fo nyina nimu a wokoka ensempa de kire wonum no enam so ama IMF fo nso ba ha senom ebeye hwehwemu na ni nyina no de wokom egia ene meye nam so nti no IMF mpanyimfo hu ye mobo ama ye kase no sika botina na ye pe no ene emu fa bi ho a wonum e de ama ye first ranch na ba na de eto so mienu no ena ye hwe ni mu se ebetimi aba na so ni nyina mu no enhyehyeye eda ho na eno ena aka ho ama ene ye kase no photo samfo ne sika asem mpanyimfo ye wo mayi mu
wɔnom ne IMF mpanyinfo edi ahyia ɛnam so ntene yɛwura Ken Oforiata fotosanfoɔ de ma ɔmɛn yabɔ amane pii sɛ ɛnkyɛ atadwifoɔ wa Ghanafoɔ bɛte dɛ ama sabre ho ahiahia ne nyinaa no yasa ɛsi yɛdada mu biem ɛwɔ sikasɛm mu yɛnkɔtie ɔpanyin ne nsɛm a wɔde to dwa wɔ abra wɔne IMF mpanyinfoɔ edi nhyiamu asɛntwerɛfoɔ yɛ ana Sompa kaseɛfoɔ hɔ yɛtwe bi egu ahoma so. But we have also, beyond the quantitative performance criteria, the indicative targets, the structural benchmarks, also the turnaround strategy for Cocoa Board, and in addition, as Stefan mentioned, the issue of social intervention is important, and so the strategy to make sure that the LEAP program, capitation, etc., are truly anchored and are indexed to make sure that their lot does not get worse. And we also have agreed to increase this to about 2.5 million people in short order, moving from 350,000 households to 450,000 households going forward. So a strategy on reviewing the earmark funds. We have that in the medium-term revenue strategy. Performance for non-oil, Stefan mentioned, have been impressive this first half of the year. Abusiande tene kan ayesana hene ya no ewo memo ye Ken Oforiata na no si ya pe na IMF panyinfo ya wonom ewo memo won kendifo ye Stefan Rodet wono so eka kakra de kire ye nkonkotie ne de nemrai. Our assessment is that performance under the program has been very strong and consistent with the authorities' commitments. Specifically, the authorities have adjusted the course of policy making to confront very difficult economic and financial conditions and to ensure a brighter future for all Ghanaians. On the fiscal front, more specifically, the government has adjusted the policy stance to bring about a reduction in deficits and restore the sustainability of public finances. This started with a bold 2023 budget that sought to increase revenues and reduce expenditure. Our assessment is that fiscal performance has been strong, and Ghana is on track to lower the fiscal primary deficit on a commitment basis by about 4 percentage points of GDP this year. I was seeing the attending IMF mpanyinfo ya wadu ani chiremo ewo mema se won kendifo yera Stefan Rodet and I watch as a Ghana bra wadu ho bedom IMF no ene manyina ekonkan no eye eni jense memu amanebo enso na yede amamu no afa ye koyenim ewo ensem foforo mu ene ege tru mutu dwumedie fa wo Oba ne bema no omo ye ntafrentafre na enema ehia de Sodom ene Gomorrah nam so nte no ema oja ebehye wonom eye niema ye ya mamode ya Awurade Nyankopon akorakyene no ene ne de wiase nyina no dodo no agye atom nam so nte no ama panyimfo dodo na wo hwa ye kyekere won sa de agu wanchi ne nyina ne se wontimi ensi bibi kyerese se wonom wo sika ya omode bu aman ya fe no omo fifiri se no wa wo fifiri se ka se ye nji ntomo a ene omo ne wa wie tintontan empunto bia ne wa adwuma mu no wonom betimi ede abeboa enam so ama ene wudru Ghana mema se no mokrampo na ayetwema mentwe edam na hyebedwam sempanyimfo gi atomo ana se bia wo bo ato ago abone bongalati akoto baabie na eno enanam so ntinanse BBC wonom de betu dwa wabra October bosome da na toso na wukuade ya no Sunak wono eye UK Prime Minister ewo ho Rashid Sunak wono ene de betu dwa se aduane a wa ma meto no na nabuchi aso anasa o ma me buchi aso ne echi to me to no enya de Nyankopon akoraje to mo enya yenso ye amamre ne amane ente no ebe ya wono de epanyifo nyina ewo wiase nyintom na yentimi emonto ntwere baabi fi se ye de babesieso ya mama so a enya de nhira kora na ebenya bi de afri Nyankopon ho ama oman koso ya yehwehwe ne yensaka na asem wese beto dwane ese epanyi wano atene panyin nim kasa UK ni na ukasa sei eno na msonte Sompa kaseefo ye ne Dr. Justice Apia Kubi atwetwe nkomo ebisa no so sa wode wani kyerem ogege nsem ya
wakasetia pa ya na twetwe nkomofo panyin nsam wo de betu dwa no eno no so asi bibi kyereye e kyere nsam kakra panyin no ba bia wo frenti a wanya akokodro ama enne wotimi kasa nsam wanyina wode abasobode e de ta kyere Abusiamo fa encheye na ye boy homoden se yensa ebeka panyino anu disem nanka de work and de afage against ensem ho de abasobode de ma UK Prime Minister Rishi Sunak no nanka ya bi mu bi de akyeremo nso no se entimi emma bontine mom ni nyina ne sa wono krampo no India memu na wono yetete no ntine enya wanwa se India dia wode wani kyeremu amamre ne amane owe no wonto entwinte no wafa wonum su ene omoban ne bi na akokodro sonko abedro ni mu a watimi ede sa kasa wesi ababontinti no wose eye kasapa panyimfo nyina hwe na wonum entimi nsu asebe ye betimi aboa ama omeyi oyone bi ene amama ahodo no entimi ama mesue yeso ye kwansam foforo mu a arawosam ya nanu ada ebeto odwa ene nyina ene se kama mpanyi John Ajekom Kufo the gentle giant sexy eye mine ono akasa ne ho kani ne twotro mucho mercenaries akofo edaya wansore wei ekwaya arawosam emanam so nteno omanyina ene butu ye ya kwobene ene brisi ena na edi ehim nam so nteno sede ebe ya amamre ne amane ebetimi edimu na yento ntwe na nkofo ha amre yenteno anam so amane na wotweda no empanyimfo de ho nsam aba betudwa ya wochem se Nyankopon ya dom no de kyeye ne a ukwada di anim ya October bosomi de toso du ba kono ena wonom ede ma mekofo ne na wotweda no ehhehye so na ne nyina mu sede enema ebesi akono omampanyi dada akofo ono ankasa ne kasamafo ya wasaye ne ho boafo panyi pa Dr. Kwabena Osei Edubofo wane Sompa kaseafo etwetwe nkomo manam so nteno sede enema ebesi akọ ewo sa na wotweda die na se no wode mu nsem eboyense na otuda no yebedi no ukwada ebe aye October 11 efia nopa Africa enwumre na yebedi no President Kufo efie ewo Ejiase opposite the Ejiase Lodge this is share for now a year dear ye had any protocol assemble why obia timba ye ne bi a year the corner and the four udo nipa na akona ye had any sepenyi we the timba na say kola we timba do bia timba ye ne bi enya ma me na no nya first enya ma me nti wow o chefe bia wetu bia kwanda o ma obia say obia be timba ye ne kuma se for them say the person ba o na mkofo da na o de fa bra ene na ye dan se ba kofa enkra na be pipi Medina abaho mo fo be pona mo bisane da mo hono a so be fan sam nam da fo be pona ba bra ene so ye na photo ka bebe on se dia bebe be pack no na am say please for be my direction se dia we talk say pack ha because they be only residential you know bibi sana please for bit my eno kwa ne protocol bi abeba also bi anya ho abotre that kope your friends we kwa da no kwa Abusia de etene ke Dr. Edubofo wono kasamafo so no nko SI hoboafo sonko de mama panyi dada John Ajekom Kufo se ne ho keni mama Teresa Kufo ya woda ya wansori waka nchegu wa breaduane esiso no ne na wotweda ho nsem ye bekoso opeduase mama panyi dada Kufo ne fie no na ne hoboafo so no nko Dr. Edubofo de ho nsem de edan ye no ebusia wasuguso wutia no problem no nsia kase was Sompa 93.1 kasafidie so Brekwa na kumasi twemu a wode wani kyeremu osunyane ene ne nkwado aye Sompa 98.9 sanso na burapo ya matamfo enso to free enkranza Sompa 90.7 share ye Sompa TV multi TV decoder no so nebusia so live Facebook no Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube so Sompa TV ye boy remu ana ye remu whatever ways and ho na wo bedru wa
a NDC mebunu bi a wonom wo e de adesrede e de ma party no empanyimfo sada Roma sa wonom pesa wonom atimi pretumi no edi nkonima won fimpim mienu ne aduonu na abato ye do meye nim na ene wonom hwe na doctor kwabenadfo ya wono ogina mukura se ekobetimi apre frankatuni di bre no e wa abra na wonom edi ni piepie no wase wonfa wono eni doctor ana se ye Mohammed Chisa ne running mate na no na betimi aboa amatumi no wonsa etimi aka ye ra Frank Baso a wode wani kiremu e Waterma West ho a wono eni kitawude bofotene e de ma amanyoko no panyi eto nanum tuo e de kire wa bra wo frɛ ensentrefo enhyiemu manya bre pa na meka sey medimiti gya kire mama mo fa kwamadofo panimu bi anhye mase sebe mo ama ba kwalo fa kwa bi am fa fa na akọ obi nka se obi na sponsor obi ana so bi putu pa se mo me gwajewi sebe ye pi mo pam no ye hye o ma eti ya ka kire NDC mpanifo ne se be de nyema nan na atu mani mo nka se former trade minister Yewra Lancaster project maten I was free MPP race ni ntino e kwa na bia ma NDC one day obi an beka so gya yewu but don't mean anon kan so ndo betima ye enti nyema edika ba akone se NDC company for back about the officer asomba kan say that is so ye be so be council of elder maye about the 4 council of elder tuma me ku ba so a me sanity me ku fi ba so a ofra me mfa ni ku ba so be decide ni pa me den me nachi NDC ntimi nyai eye party ya we atum that they catch this company for say mo mu isuo fio office o me council of elder sem nyere den encheni wa broso watra kwabado for aye hoto project constituency bia branch bia no me say ye tamawes ne sanya kan de but me mo wa de inshallah sabeka de the ayati ne ken ayeye Raya Frank Kofi Baso a wono de wani kiremu Waterma West and this wono ne nkitawude bofotene e de ma wonom na afeye bakumase asenom ne de ne akiremu e wo atwema kwa nwoma mansimu asante mantem ha na ehwofo no so ene abre enam so nte wonom e kire se bese enfinhye kwa bese aduonu nie ena mampanyi dada John Ajekom kofo apenso no sebeye nkronkuma amemo ne mpuntu obekoso ama mpuntu so aduru bia aboboa no nte no enam so ama wote wonom e de fribosom twemensi assembly no ho na eno enam so nte no wose akwada we no ene wodi mfie bi kura Ghana ha wodi finhye du nwotwe a wankasa wotimi ba obra se de ese na fata eno te wonom abroso nte no wasre panyimfo se wonhwe na mensin no womo wonom kropon na entimi mu asebeye a wonom so no edema ehia adehye no wobetimi atwe ede abre wonom panyin pa ya wono ya ban aircraft panyin ewo empotemo yonmonya for Prince Kakari wone yen ebonkomo efa ensem ho yen konkotie bi you over deserve it Nina over deserve na the woman say ba ye me member of parliament and I'm on two I was into ama district ye na ne free district level and municipal let me can say to every and assurances be a obia as ye de mayen my young class say the district in the municipal so yan saka ade ba kwa aka ne say ye hwe so mampanyi da obetuno no mutu say bia o pajamansi ne bi no me de me so sa atwuma kwa ma na number 1 e be paja ye tu one na mo na na mahemfo titru MP anamuntu bi o si into be a home crata asem Ministry of Local Government presidency wherever RCC baby ayetu one na mo menim say enche bia no because your district nyina na nyini 10 years ago we carry 2010 a year census na district population here below 100 and around 90,000 yeah population census now we are almost 250,000 exponential growth this one etimianya. The ayatin and Kenyon Monya for Prince Kakari, one on a ya by crash a pedima de share one watch Makwa Mensimo, a war a ya Santa Mantama Senom. Afe Yanko, a sin central Mashabedaning, when Monya for Kennedy a compraco a Japan in chain. Yaka said, and near Bresse, or Betty me Ekita Frank Emo at the Ama MPP Amanyokono. Now Wakasa then some to the address on Paka CF4, ya ye bought a BH Diamamuninano, and it's a was what the Yapa, what do I need Chemo.
mu ɛwɔ no ankasa ne nuanom MPP ɛbrahye badwafo ne bi enchen a ɛsɛm bi a wɔnom ɛkeka ɛne ne yoyo bi a wɔnom ɛyɛ no wodi ho ya papa ne nyina ɛne sɛ enchen yankopɔn yɛ adomo a wɔn bɛhwɛ ɛde wɔnom so promise delegate conference no ɛtimi ɛde atom ne nyina no ɛne sɛ wɔkɔhwɛ ɛyi obi obekita franka de ama MPP amanyoko wabra sabre yewura kofoɔ anase mampanyin ya wote adwa so yi wɔno so ne de no ɛtimi akɔ awieye na ne nyina mu no ɛna wɔkyerɛ sɛ ne nuanom yi dodoɔ na babɔnten ya wɔnom ɛkyerɛ sɛ wɔn de wɔn support no ɛkyitaye no wato ɛde ama Dr. Mahmoud Bawumia sɛ wɔno ɛna ɛnkɔne no ɛna wɔse wɔdi ho ya papa fi sɛ bra so amemrahye bedwani yewrache mesa bonsu wɔne nsɛntwerɛfoɔ kasa ye ya wɔkyerɛ mu sɛ yemrahye bedwafoɔ bɛsɛ wɔ ha aduasa enso 137 MPs a wɔn mo mrahye bedwam de ma MPP amanyoko no emu wɔ ha aduonu mienu 122 no ɛyɛ ade a wɔnom ɛta yewra Bawumia ɛkyi no wɔse ɛyɛ ne yafi sɛ bi wɔ hɔ a wɔno akasa ɛne boaye edi enkunim wabra no ono so no wonom eye wonom campaign yenkɔ ne yenkɔtie Raken ne nsɛm ne bia wode etu dwa no yenkɔtie sɛ de osidi nsɛm tu dwa. My wife keeps telling me I can control the rage. I'm very bitter, very bitter. If I had not contested, I wouldn't have known my enemy. These MPs, the help that I've given them, and some of them they come and their excuses, oh, if I support you, and it's true, one MP declared for me that he's going to support me. They threatened him that, look, your market at Akimoda, they are not going to do it. I'm not afraid, I'll tell you. That is how bad the situation is. They have threatened a lot of MPs that if you don't follow one person, they are going to bring somebody to contest you. And all of them are afraid, but I'm not. When you tell them last week, one of them that I've helped, I will never forgive him. But after November 4th, he will see what will happen. If you're not even going to vote for, you have a choice. You have a choice. I don't have a problem. But the people, his constituency knows that I went there to campaign for him. And this man picks a phone and called delegates and said, oh, don't vote for Kene Japan. Vote for the number 2 on the ballot. Then one of them asked him, why? Then he said, oh, Kene Japan, me say, I campaigned for him. Baby, I'm not afraid of him. 1 a.m. I left his place 1 a.m. for this man to tell me, I can never forgive that guy. He said, but it's so it hurts. When they sacked him from Boss, he was always in my house till about 1 a.m. consoling him. Even American depression. And this man, no problem. But for you to go and tell your delegates and make in Japan, I'll leave him to God. I don't have a problem. I want to assure every MP that president or no president, I'll live and live good. I'll live in good style. Good style. Yera Kennedy a compre ko e Japan since central mashebedwene ye opese wo pre abekita Frank Amudiama MPP amanyoko no ne ya odie kakra ya wo die ne no na yenso ya bobi e de akyeremo no afa ye de akyeremo e wo emfinfin mantemu aguna suadro na yakwa akwadro na sebe ya ejahyehye ya mpempi na no etimi eba ya fiefie mu ye nwura mu ahodo ya ye duadua ye mfudie ene ye japade ye kurakura no wo no eto betimi etwa ama omaiga na de hye to da bi krampo na ebi fa ho ehwe wonom enkwa no ye betimi esi ano nti no enam so madum jadwumakuo ya wono ewo mem ha se ne fa ye no won fifi mantemo wonom de ne ma toto akwan mu ne nyina ne se mu baako no enipa bes aduakono miensa 93 ena wonom afa wonom se wonom hwe na wonom nye volunteer fo se be ya aguna suadro ye no ewo aguna west kropomo ewo fifi mantemo no obetimi ahwe aboa ama seja hyehye no eto etimi atwa na bra na wonom edi dwuma no ena enam so nti ACFO1 John Amelia Amate wono ena wode wani kyeremo ewo mpatem ho ye commander edema dumja adwumako no bra na dwumedie na ho empaye ntomapaye ekoso no opanyi gina so edensem etu dwa ye nkonkotie be. Municipal Fire Command, just like the other security agencies over the past 2 years that are assumed office as a municipal chief executive, has performed its duties effectively even under difficult situations. Information available to me courtesy the quarterly dashboard report from the command
indicates that the command in a quarter attend to not less than 20 We gather here in Agona Swedru in the Agona West municipality on a momentous occasion to inaugurate the Bushfire Volunteer Squad, groups of dedicated individuals who have come together to protect our community and our precious natural resources from the devastating effects of bushfire. Ebusia de atine ken efifi matem fire commander ya wono ewo ACFO 1 John Amelia Amate na eno echi no na Aguna West aban kreche panyi ono wo ho wono monyafo Ivan Addison Coma wono so de kakra eta etrese Fire Command, just like the other security agencies over the past 2 years that are assumed office as the municipal chief executive, has performed its duties effectively even under difficult situations. Information available to me courtesy the quarterly dashboard report from the command indicates that the command in a quarter attend to not less than 20 cases, and one may wonder how they are able to do this, taking into consideration Ena panyipa bia wono so ye friend Augustina Edu wono so wono mu ene wonom so to ho asi wo se volunteer fo a wonom ebeboa amadumja adwumakuo no wonom akwan hyehye ya hodo ya wode ato so bedumja na watimi etwa eja hyehye so emu no wono so de kakra eta achiri Memorial because as first say me saw me cylinder leading kaya I saw cylinder man mapa me matches but through the training no omoche me etia say or say wo light or matches before asa waso cylinder na wo dia amad mehu the way I see me for communicating about say wo church the way omunsi sockets a demo sockets so overloading Abusia ya kwansa from na ye remo doctor insia sare ono eyefotufo de mama mpanyin na wodwani echiremo wa pomodin so wa bi mu yi papa wano de nsembia todwa e de as destroy de magana fo nyina sada roma won hwe na ebrano no watimi aboa ama enema bi wo ho aye nipa kwa no ne ho akwa bi wana se nipadua no ho akwa bi wo ho a watimi ede ama won nua ya wono so no ne ho akwa ahochem no se mu baako eye kidney transfer yi bi na ye nkonkotie wo se wani kura no ene ye watimi etu de ama obi a wono ohia bi fi se bi kura pa wu kura pa bi a woda owo mpa so wo ye wu wuwu wie no wani ne ya obetimi de ama obi ne ebisa Ghana fo se panyin asemu a wo kensen ena wonom eje ne se de Ghana fo esese kire ye no ye nkotie bie Sompa FM. Ebusiamo fancha ya boya wo monden say yensa beka Ghana fo ensem bi ya wono mekan say yewra Anthony Nsiasare asem a wo kan ye wonom eje ne se na yensa nyankan de hwe say professor Osei Poku Sampene wono so eka kakra de try wono ye panyipa senior medical officer de makonfo anochi abaya sabi abrekro na no wodi wani chemo kwame nkroma suapomu a wonom jejete ya fa apomden ho no wo kire wonom ade professor Osei Poku Sampene so de no yenhwe se yensa beka na yetimi de amamo a idea yen tramuntra so baby ni brain but liver ne heart and kidney de omo ye abuche pa emu ne mra kakra wo ho ne say ansa na obaye sa de no se bia wo buhwani ne me ne bia me no mi no obuhwani ne eneme de but enema hunam apa no enye adwuma ye mi no de ne enhia o se ekohwe obi dia obetimi ne me de ahia so nipa so ye bruni so ye bibini so free India so free China so free here no enema bi o ye fe ne jeans no bi o itimi hia ti betimi de meme de am obi o free China and obi free India because of sika aton inti ene de mrato ho
nka o transplant e fini donation enye selling yenton udinity me pewasem me pese me save especially kidney pan etayesa no me pewasem nti me kidney no yemienu baako eye adwuma tembia se mini mienu kwa baako me adwuma metimi ayi baako achew na nsusu atena se anom kwan edi fufuo edi apisie ni ade nti sanity me bechew eno yenton na nso se ne sikani brenti mu amanfo bi ho mtimi ton nti na mra ewo ho a o se ehwe se saa mra no e bi sa se o to ana se wo de che no o se me de che no ana me ton wo ton dia na che se yenje se wo de che ne dia ni ahwe kwan afa so wo de che no unim ne hine Ebusia de akasa ye yo ben for sepoku sampene wono eye panyi pa ya wono de wani chemu wo konfa no chaban ya sabia wo doctor panyi wo ho wasachra de e wo Ken UST medical school ni mu ho afa ye nkwana Ghana fo de a wonom say yese wo sa no kra no betimi ayi baako e de ama wo bi ni se de wo mu SJ ne faaye ye bi kolegu for ema kofo su tramana ne ene ye doctor for bisia bi but the woman say o person ye proper kidney transplant and as organ transplantation ye say ya here ye ho ye you know ye krata ni dia say o si nya embra e territory for organ transplantation act so obi me ya the kidney back and I say yeah obi ka say we are on no Abusiana Doctor Nsia Sare de na yete na yepese ye bo Ghana fo wonom de a wonom e kan no bi say bi wo ho aye obetimi aye ne sa bi nso wo ho ana wonom empene so sent ni nyina mu ye se ye hwe na ye ntimi endonate ye nkwonkwo wie nsem ni nyina e wo sunyane ene ne mpotem na dako bi wo ho a eya na wiase nyina eyisi ho e de ema akyerɛkyerɛfo de di wonom da sebe ya wonom so no obetimi abo wa abaso de bi ahye won kran se de wonom eye no enhye wonom kutupa na wonton kwaso evisa wo hwe o man kyekyereye ene ye nkan kora emu puno safoa no enka me yakwaye se bi a teacherfo ene kita wonom fi sempanyifo bia no ebeba abontin nim de aboa mo man kyekyereye akoso a wogye nteteye efra kyerɛkyerɛfo ensem na so to de bia ya na wonom aketua ho nsem se de niema esi kwade ma wonom no eya na enkoye no nam so nte no ebra wiase nyina de si ho a wonom edi sadai Ghana fo nso kasa mo nyina na se nipa nyina no wodane mo a esa do ho hyem nya sa ene odane wie yo ba beche wa winte no Ghana fo de wo mo ho hyem no Sompa 98.9 kaseafo ya wonom so ewo sunyane ne mpatam no wone mpanyimfo a wo mo ya awofo bi ene ahwefo kwotwetwen kwoma enam so nte wo mo to sei edema aban no ewa adesre kwan so a teacher for no bebre nkurase na omotetete bi kura benante bi kura de kuro etwa nsu ansa na wakoba bi a wo kira de ndi ne teacher for no kan de ne wo mo ya adwen because wo akwala no na ni be bie se obekasa obeye teacher ni Ebusia ye fansem ni siase no me na ye rasanti ebo Benedict aswa yesamfo panyin enkranza Sompa 90.7 ekwa aboachewa birthday girl me oba happy birthday what we belated one ya me ya adom ameto wache de amano next week ya chia mo papa paye sanso no bumpa ene ndo dom ekwa nya akwa bro no manso e wo Sompa 98.9 wonum etensemi emane ya sedane bi fa koma production team ni nyina news crew ni nyina so ya da wonum asika wono na hwe ya wo twa me fa social media no so a Facebook, YouTube, Twitter ene YouTube ni nyina no wonsa kan ye wo ho sanso na ekwo ba just sempremo ni Mr Dave en so hwe ma MCL TV ho no wo hu ye e wo Sompa TV me did wo hene ire ma me akua ye boa asiama me sorry so ama Ghana fapim dwumedie no nana ya boa ma Libya boga watena se e de ababe som yadamo ase akramo